Menji mi se kuro bushia anase ohiniwo anam pinfo a wo hwe kuro so won ba pin fa de si so abra won pe bushia na wo question shunshun bia edu wechi no aka kuro ti an so se won be fafu ni kura na sa wo me na bi mu anya wo me sit wo me tena bia wo adi shunshun so bon break kuro no wo mudi akona ma wo se kwan mi so ni asa wo me tumi nya mo ho kwan ebetena mo nti nipa bebre ko yes kofa bad luck e di wo mabra bochi nipa bebre ko bu se kofa bad luck e di wo mabra bochi nti nipa bebre bi si wo buhwe mu ye bi beto wo buhwe mu o ba be ye kama o wo mu wie ye na starting the business na fi the business na enko se ne ekono na nyama ye basa se o pese o bobra ana pese o kra na etum na ye din ana pese abrabon na mo nyama etumi pim ko n'anima aya menta nkofunu ti so mi wa ana so obi agi ne kra bi afi ni se eyewo command a wo de be masse nipa ne se mo na on sorry mo ma atanfo wo ton so re no so wo nya ho to wasa wo kasa be kan kasa yetumi obi akasa kutatumi nti mo na wo be kasa akere no no so de bufuhyo be sorry nti ye obi wo kasa kire ni moja na wakoto na fresh no papa mami oni wedi wewu ntse onu so ni nebushia obefi bia wonso won towo ni papa ni fo nsem na wonso moja ngu azazuza no me kese ya wadom ebushia ni kada kono wo ze wo mu accident ba ma fo wo mo afọ ni bia wo di steady se wo na waji we ni wo ma fu ni so wo ye bibia bo za da ba ko o mo to kwa kwhwe na ni bebi twa so obi ewu woni ni didi because no ye twa ba ade je eje no me na wawo ni ko bebre no mu wo ni ko bebre ato wo show no da bra bon no be ye bia ye yi abusiamu akwaba e dey back too much G8 so so first time ni a wo be me subscriber to me so e dey ache me ya no wakai say wo dey be woni be ka won sa no upload ni to mu ape wo ne first person ya won sa e be di kan aka e na ya ba be pie mu e wo Adaisu Adonai Prayer City Center eho ana sofopani Adonai ebutu na busu ene ye ba bedi enkomo eyesunsun enkomo ntemese se obenya abotre no waka me ho enkomo ne nkwa wieye no wanya bibi e de afiri mu ntika me ho ye modi fa kwa aba na afi ye mfa enkomo no enhyehyɛ so odi from wakwaba papa bibi aboko awade nkopon ado bibi aboko ye de nyamiase odi for na de ye ba ya ya asem tiawa yenya be obi na akobobra ene waba na chi oba e nyame atonsa dia friend se ne yenim se nyame tonsa fru bia abusua be hwe chi nwa ye yi kama dia manipa no na we de abusua ne tinya hwe chira ye yi na wi ade na to adaka mebua ne so omude ne kwa samampo makosie no na se cemetery akosie no omudu kwam no mugya adaka no ne emu ni nyina ato ho de flower to ne so se otu kwan no wa mafie da ana owuye no mde na ba ntina nya ade so mbekwa akosie no so magya no dinasi e kwan no so ho saa abusua na da ne ho a wo mokọ ene na mebisa se bibi se ekoso wa abusua mu a obi otu kwan wa mafie owuye no waba e wo se abusua de nfa sa kwan bisu ana yo mami ebe was na wasem se bi ti ahwefo mo hwe nsan me pa ebo ni so ba de yankopon yi obi bia koma so bisa nyama na amen na enhye ne die ni pa net kwan obobra na okoi wa mafie da na wo ho na wo de ne ba ya na oba fi no obi nta cho wo ho na mo de ne ba ya omo ba na omo de na tu adaka nim dada na oba ile yusua na ata adaka nim tu okay mzo mo ba ya na busua na hwe e bia wo ye na mo de ne share fridge mse busua na hwe ye yi no ne busua na ase omo de na kudu kwenti akutia ho akutia anti wo mu nkosie because o tu kwan wa mafie gidi se ko no hinu nti ni se busuafo no ne omo ye eye make say wo mo pese wo mo di musuo bafi okay you know one thing so be to kwan na wa mobera oba ya no wa film nti se ni amamra na se ne wo se mo hwe mo ye na mukokra na chibia e wo se mo ye ensa na mo de na to adake okay ensa na mo de na ko no goja ni sikutia
Didn't say some by social media. I am more pay a for the adventure about the spiritual side. But nature be dear from a film cradia. And yan them, my fumadia, my friend settings, even a woman they are pet trained with dear. When you miss a good share and I say, or you will, and now pin forward. I almost a commission. One that pin 5 years, I won't play with no more questioning. Okay. You say, young social media, no crown padia. So to call one bobra, Tina, it was Yanne from the first share pine share. A part of non female, like I say, Tiasin. Okay. It was Yanne share now, near Omoyana. I have Bibis and I am net the Bobby, the Taku, I am and fat in Yam Shembre. Two emotionally. So we may be up to summer. I won't be pen. Okay. It's not to show what you be quite shake with see me, you know. No, I'm not see me, Panama Buffia. I have been now. Luciano de Sure BSC. If you look get do one way to be our own, sir. You 2 runners and to be our own. And ma. Negative energies be end to me do with you. And as a sassa, and for me, sassa being to me at the end do with you. Because you be all you may bring the can wish you. It's never break quick, yes, of a bad luck, and you do my brother witch. You don't break quick, say of a bad luck, and do my brother witch. It's never break, if they see with you, you never told you, or about the ye, come. Oh, 1 more year now starting the business now for the business and caution me a corner. And Yama Yabasa. The Bible Cassam says, oh, not someone seeing ye are or Pomba. Or Pomba means, will be our faithful. Now, you say no, I say, and I say, no one was saying, no, ya, no seeing you. Okay. We were quite bad. I was a fashion seeing one. Let me. That's a did for to Christopher Coutu. We don't so be the end. Children, who is in your Pomba one, no one was saying, what were you seeing you? They see you one, if you could always see Coutu. Okay. The Kuja was Coutu, damn is a one bobra. 2 spiritual side me. Soon be a do with you know, a cacritiano. So, on the Fafu Nukrana, how women a bit more and young woman sit to or woman Tanabia or a dish and so one break room. One would dear Conama was a punition, yes, how woman to Yamu wine, a betanamum, and I a bem, and I know betana. Okay. So, Peso Bobra, and now Peso Cranet to Nayati. And now, I say, Abrabona, one yama, a 2 pin conima. I am meant to go for more, I would say, I tasted one pay, yes, copan and money, Papa from what that coffin worship from pan. There be our own problem, my brother. Okay. Young ship, and a default, only a default ground shifting. Because the yama be a what. 1 hour air bad energies at the mouth. Abrabona Yama Nipa be brave, Abrabona Yama young Kobeshi, Abrabona Yabon. You won't never be honest, is Simu Bushima. Until they will Bushina, or penny or dam, or just so better to turn Yama ye. Send this year, and offer only the bimba, especially. So be you, Nayako Jan, Nashiko, Jasen, and the Mushu Beba Commission. What do you? If say nearby better social media can say the penya a training near Ebesia, come on penny for version, or in a crony and the ocean or sorry. Crony says, I hindi be Asia. Sa you be Cassianity, no crony be knows as the Nakoshoa, or in a pond, say you watching in our ocean group so. Say you are Santino Shem Cobe so name them, you run more you for a second ocean cook. Let's say cook to a nation as here. Let's throw him no ship commission. A question. So he knew that some kind of make that cook to Nadia. Sir,
Because what the show back on the show. I say serious. See when you the kitchen. Physical side and you the grow. Then is and Bibia social media, be a time phone or the beton or a serena woman. Yes, sir. Yaman the problems I be brave. I want Yama be at it. No woman be any dear man, what you poor man, what you actually man. In the end, aberration, you only said BBI a FOD. I think the home coach video, you can almost show where they see that is a joke. But a show shown on mine. Okay. Odi for one my ati asese ne akoso yi sunsuanso wo a enya papa. Empenifo se ne wawu nim katawoto. Nzoro de se wawu woko. He mo pa mo nsie no. Mo pa mo nto ne ntwene. Mo pa mo nkyenenwe wono de woko. Enti se bibi se ya wokan. Onu omo kire se woko yi no wa hyeda amafie bim. And send your mind to just say a brana kasanka na se bibia ni ho ya wo DJ chiri. Aha. It's when am ya say insunsuanso wo ho no okay. Ye hu ye obi wu a bi hu obi de but e bia hwe movies ni ade ya na pepi ni yesi no mo de movie no. So bi je obi kra fi ni nsem wa ya na nipa ne ka se ne saman tata no recently we bi ba news a ohima bia nkofo bi kwaje ne kra fi ni nsem obi na confess yes ohima no tata no obi be kan. Inti enim sen ko bi je obi kra fi ni nsem a na bia saman ne ko tata nipa no but se wo wakwa hye mu akobọ obra na wakwa firi mu na abusua no wo sika bia ni wo wanya akire na yetimi aye waye na wie de wakosi kroti a eno no so bi wo hoside ma yeso ye wo kwan a nipa bebiri fa so hwe wo kwa aya wo saman epiye okay sorry okay one yo kwa bebiri fa bi fa so jin nipa kra fan efinisi bi se obi atruth obi abodi eno no and I don't find the baby out of you. So I'm not be at all watching. Would you being quite a feeling, say, man? One man, what to drop on what you say, kind of one, why was for quite when you any panel, the moja, when we are told the motive. We all do be shared the first air nation. So, where a Bushiano, near power, then my wow would be said you are over from with. So one person be found with ya. Mo kwa baby nipa na to na le moja no na mo so bi na wa sha da desi kan bia wo won. Mo bia le moja na so fan to me nipa be yesa no. Abra mo ni. Nya mo pense esi bia mo. Le moja na mo kasa nchire moja na ekuho ada moment na fa na what feto so. Se moja na ntumi an kasa na nipa na kra no. Entiasi. Se obi wu a won kasa de wontimi ento obi oje ne nkwane se saa neti a so no akasa me waze nipa na wo ne saman na kasa ni ahode ade se busua ne be bibi ansa ye wo mami pse wadi e ba no se insaman sama ai bi so na obi wa na ansa na saman ni die ni ne wo tia nipa bibia ya wo ma kasa asema se nipa adwuma mo nso dwinsa okay o saman wo pa e na saman obi papa bi ewu ma bi ewu wo bo brana wo hwea ye wona kwan ho a ne shushu ne shama be bia be jina wuchi be bo brako nti ya kwa ashara na ye bompa ye kan Holy Ghost na ya so fire ba ye bisa be bia Holy Ghost ni fi na ye so fire ani do ye bisa nti so bi wa na so bi ya what we bia jine kra bia fi ni sem no eyawo command out the mass in Panisamona, I'm sorry. More a town for what ton so ran so one young to was a Casa Becano, Casa you two. Be a Casa put a 2 into more now, Casa at Rano, no so they will show be sorry. Then you will walk with Jenny Crab as I said a cranny yet dame. The one can be a crown in the crown and another. Tinipo be wa say. And na monsu no bi free mu a no wo se nipa ne kra ne yedin na ne sama ne tata na o konsusu nipa bi a onnim ho adwuma ya otumi hye nhaban bi ma o ma ko gina nipa ne nda so dware ebi to David Bible mu David ya ye bo ne din a David ha obi aye o ka hini David ebi to nti ono ne de na to ne du ne mu aye de to ne yam ne ko kasa se on fa dwira haban enyi ne hufi
na ne ho nyɛ fitaa or that time no na ne sogya ni panyin no ɔno na ɔma command no kɔgyina ɔko ano ɛna yɛkum no atɔfo nti ne mogya na egu asase no so no na afei ma ne kra no so de ebufu sɔre ɛno na ɔtaataa David nti yɛwɔ bi a ɔkasa kyerɛ ne mogya na wakɔtɔ no fresh no papa maame onia wedi wawu ɛnti ɔno so ne n'abusua obɛfi bia wɔn so wɔn tɔ wɔ nipa bɔne fo nsɛm na wɔn so wɔn mogya gu asase so saa ɛyɛ nnome kɛse a wadom abusua no nyɛ opa obi a wohwɛ me bia na wotie me bia sɛ wabusuam sɛ CS no paa kɔyɛ bisa na hwɛ ade wɔn nam na obusuam mu nipa bi obi ɔfiri mu no ɔtɔn mogya mu nti obi agyina so adome na obi so asunsun ati no mu no ogyi nipa ne kra fi ne nsɛm wɔ saa kwan no sunsun so bɛ saman mu abusua ne ama universe no odifo means as obi a wowu kwa yenim se wowu no ɛyɛ a wɔn tumi bɛ fie bɛsra yɛn a yɛ wowu ya na bebre bebre wa kɔ bama obi kɔ na sa bama yɛ wo no fofo okay nti nipa bebre wa me yɛ bisa obɛyɛ bisa bɛhwɛ ne sebre na ɔyɛ wa wo akɔ na ɔba asase kwan a ɔbɛfa so ne nipa tenan na obetua so ka nti abrabɔ na yɛbɔ de bia kɛsɛ ne yɛmfa yɛ ni do hye ne ni ɛna wanti abrabɔ no bɔ so abɛbɔ bras bɛbɔ bra na asan papa ya yɛ ka na asɛm ni wanti abrabɔ no bɔ ase nti na wabɔ bra na asan a ewie ni sa aba sɛ ebusua ɛpɛ bibi na we no sɛ ne akɛsɛ owu a asan na den wuni de owu nipa bia na nti ase ba sunsun ne yɛ den ɛti ase nti we na wo mo yɛ na wo mu bi sɛ ebi wɔ ho mu gu na nim ase because ebi wɔ wan bɔbra otu kwan wan dwe ebusua ho ebi wɔ kora ɔba wan fɛn mba ime wo bɛ fi sɛ wo gu na nim ase at ewe no ebusua na mo de mo ho amani bi okay yes nipa enya hwediye ɛwɔ ebufuo ba decision bi a yɛ take ɛwɔ abrabɔ mu yɛnyɛ very careful nipa no wo wie kwa mo fɔ mo kura ne chi mo na atwa adaka mo wi ɛde fa wa kwa to so ɛde ntam ko ja ne si hɔ ebi wɔn na bibi wɔ hɔ a wo ko twa video no wo mo ni ti a akɔ ne sa okay odifo yɛn fa hwɛ enei sɛne yɛ yie sɛne yɛ handle dead bodies ni ade to the extent sɛ ne obehu sɛ obi afiri mu a yɛadeda no na obi tene nkyɛn no oni ni didi obi sɛ obi ɔte ase no no adwuma bi a wɔyɛ nti dead body na wɔse ma ne yɛ sɛ adwuma ni bi tie ne sɛ wɔyɛ choba na no ofi mu abo sɛ yɛ nesi akonwa so de waduro no wɔ ma hyɛ ne nsɛm kyɛ sɛ wɔka fufuo adwuma bi a wɔyɛ bi ɔyɛ okada rider de nesi moto so ne yɛ twi no na emu na mina to fam ne ade sɛ ne ne yɛ handle bodies dead bodies no ɛne sɛ ne first na ne sɛ ne yɛ yɔte wɔ yamamre mu no ɛne de nsunsuaso bi wɔ hɔ de ma yana nsunsuaso wɔ hɔ ma mo pa nyama ne bi wɔ na yɛ difo na ho a wo social media ne so a na we bisa ho asɛm sɛ mo na wo yɛ sa wo ni ne wo mo yɛ ana ebusua nipa ne film ebusua pani na ɔde ebusua na no but ne akɔso na se ana ebusua pani nie no nti asɛ to mo kwam no di bi okay obi afiri mu na yɛ pagya nipa sɛ wo bi a sɛ boys na ana minima na ayɛ wo mo yɛ sa no sɛ mo yɛ kɔyɛ sɛ nyamanyama no wɔ yi ase wi na fi wɔ kɔn ma brabɔ no mo no a enye be yi enye bosom sɛ ne obi a problem yɛ be yi obi a problem yɛ bosom no ɛyɛ wo ankasa ɛna wakɔ akɔyin party negative energy bi dia to kra no bebre kɔba okada fon wo sɛ wo mu nya accident pa ma for the one more for the bia okada rather said one more amount for the one more for it because abibi a wo mo yɛ no wo mu ni mechiri nsunsuaso okay nti wo be yɛ wo mo de agi wo mo di wo di pain so but after say wo ma see nipa na wie no wo di steady say wo na wo gi we no wo ma fun no so wo yɛ bibi a wo sa da sɛ baako o moto kwa kɔhwe na ne bebi twa because nyama bi a wo yɛ bia na sunsuaso na nipa wu a ahonu metwa no musia no sɛ wo nie a wo nya so power bi healing body
activation and a PT2 no normal. A bema will cry my two, shushu nipeduana sorry. A bear awakening into Yama be a while. I don't push him out the fiata or cry. Never break nipeduanas. The Bema Wankas out Brano Bayashi. Abrabon Yama Nipa be bread, Nipa be problem up or you'll be Yamino. Nipa na no de fu be kwa ko wura dibi. Why so be a wu? Na wo ni need the because na ye twa ba. Why so be a wu? Na wo ni need the because na otom aduane and now over pretty ebi. Ade je e no me na wa wo. Nipa be no mu. Nipa be aton wo show no. Wo ma ton. But who be someone say, ni be samo. Now we say na kra na atinimu ba yon no control. The problem no be ye. Okay. No be ye. Na me ka je say wo be akwa pambi. Na pama ni fa no koye no. Woni mana no sorry. Onko ja baby anso e. Ono. No ye. Me da brabe. Am chose ti. Me atini. Me tu ratini mbaba wafu. Woni be mehim. Woni obe hia. Me hebo. Opo ba ne den. Na wuni obeshim e wo mpem me hebo. Okay. At the moment I shebo na ya apam. Tinipa bebre wo ma ware dan ba wo mi hia wo exa wo mu no mbeye bibi. Wone na apam bi ko no ko ni. At the moment I mo hia na sa apam ni mani muso. Nti abrabon de boni me ya fo ye ni hu doso. E na abrabon wan tia sha be bobra na sa. Nti you via woman na social media for ma ton wo shows na wo yi. There were a lot of groups especially TikTok share. My one just I want you to be my godmother. I want you to be my godson. Say God yes. So odu be din komo waka bibi waka bi edite we ba ho so na wo kra no eko. So now na nti ni ba bebre na wo mutumi control. Okay. Onim say e wo so shop ko ye adwuma. No social media coins e ye hu. Obi because of social media na worry kra no enya problem. Onim say obi asemba e wo be yeginem e di atem obi yeginem akabi no obi na e kana semo. Social media money be pray the one crowd to a sanima woman. Nti first na nyama ko yimo to gonna stay your life, stay your brabo. But say nyama bi wa na ko fa to wo so. E den ti mo bi e we so ni ko di. Mami tire nipa ebusuya bebe ya de. Say mo ni hie bi film. Na mo ko fa no mo chi. Na mo ko fa na car to ni accident. Ana moto ni accident. Nipa ni bi prepra. Mo je ti wo ma. E be ya mo pe shunshun nipa bi. No nye bisa sa na makosie nipa no. Yes, asemo. Kokobo. Ada say nipa ni koja e na tu bi ya di ni ba bo nipa na je ne crayfish. But I was say you be kosho, akwaje bi kosho, that is be kosho. Na si ye na hwe nipa ni free mu na si mu kwan. Mo ya we. Who say yare na abon, yare na kan 2 years, yare na kan 3 years, and a woman. Kwan be na yare na fa so bai. Ye wonyama bebre wa. Nipa ni tu am bu hwe. Okay. Nti no obi obi fi mo mo so won ko yi ne fi mo kire. Won wo ni moto di ahwe ase. Kale mu na fa so. Mamu ko sie ni pa na ansa. Bi di prophet Adona mechanic crash. Odifo ene ni bisa se ye ka se dead bodies ne ya na wo mo ebuo bi atenka bi e de maya mamre ne yise ne ye ne because be hwe no ene ebuo ho a ofimu a ye hye no krobi wo ho a omama mene se obi wu a ye hye no ne ye de nso agu ade ne ye de akwakuso ne no aye nka ye se nipa asomesi enie obi wo ho a ekwa mo fa so mo de sie nipa ne se o mo de nipa ne kra ebia ne nimbutu ho omo de na nimbutu ho ebi wo ha ye be se bia ne na be hwe soro ne ti be kwan ahodo bebre so na eya na wo mo fa wo mo de ededa wo nipa anase wo mo de sie wo mo nipa eni se bisa se sa kwan ne ba ne sa na eno no eya amamre
And I say it. Yewo ɔman bia ne tumi ehwe so Okay. na yewo tumi bia ne na mamre ne na mamie ene na kwan nti apama ɔman ne ahuhume wo makɔ ɛhwe ne yɛhwe bi sie nipa. Okay. When you say lawyers wo mu wo a wo mu butu wo I think the lawyers need judges butu wo adentia lawyer mami show professional bi hu ehin dasem kaka lawyer judge doctor nurses they will two years say institutions in your soldier police they were mekaninya anyame a wo hwehwe. Okay. Ye wo nyame bia ne ne hyehyɛ. Okay. You see owo ye bonsam but doctors wo symbol ye wo mienu aka be bar wo misu. Adentia Odi for den say tumi bia adwuma bia wo tumi edam obode yankopon ne na nyame etwa ne wo hye ye wo nyame bia ne dwuma ye nti obi wo a ɔman no apatumi a ye de omode gina ɔman no saa de we ukɔ nkro bia ye obi different posuban beko kro bia do a kro ni finfin do say wo mesi dan bi na dua bi sin finfin tum se dua no wo tum ye di gina kro na ma kro ni tum gina enya ni papa mu ɛhɔ na ne gina asie de ɛwɔ nti e fa ne infantilize wo be kwa kwan a asafo man be di nkan akɔ posuban no akɔ yi apai ansa na o ma chance ɛna kro bia fa ne infantilize wo mo to a wo mo kwa yi wo mapai wo mansana afi dwumadie ni ya atwe so nyetini ɔman bia wo tum nyame a ɔdɔ ɔhwɛ ɔman no so Ghana wo nyame ɛhwɛ so Nigeria wo nyame every country ɔman bia wo na mambre ne na mandi nti ye wo nyame bi wo a ne de ne sɛ obi wo a body no ye be hye ne ba show ne de na ye mfa ma ɛkɔ be bi ofi bae na obi so wo a adwuma na ade wo akɔhyɛ mu tumi a ye de ni gine adwuma no sɛ lawyers die tumi na kɔfo ana nyame ye ɔno nam ne so ma mbra bae ana kɔ e ba so ye kambra ho asɛm e bae ne na ne hyehyɛ ne sɛ wo be fast profession na wo a wo sɛ ye butu sa net. Okay. Nti ordinary person me kwa sorry o de e be da no but wo ye difo a wo ye shushu mutuma na Israel yankopon obade yankopon nyame a obo ne so bo na asase a awon metwa no hia abofo be metwa no hia ya nka wo anke ni se edisha fridge. Oh, okay. No bibi so bo bibi saint dey bi se yeru apostle ko Joseph say me can negotiate and if I'm part of them when I pay what nyame papa no nke bi o make say da bi papa na ni say edisha fridge kabana ke sin da da na nke be point say na she fridge mba anya ono ano shi no sare ni she fridge mo a e ma honhom na woni mo ko ne kramas o se wo na ka baby mama chiro me fair ohini bi a ye de na she fridge more than 15 years usuane ba afia ana ye nti ahaya ya di mu ana e frɛ papa no ba we nya ne a we si obi so saa za nya ni bia ya kasa man fra nya o tama isi mtoko ko na ya o de obi so edwuma let's leave it like that bakase mo ase ko banke mo o di for de ye nhwe nu ni ara mo ase bi wi a me ba no be bisa wo se eya na esi den na no wo mo awulu enya nkita ho de nti ye de adre ho komo wi a na ye de no atwa so we ye ko hebati obi akoko di unya koko binu koko ye hu pa unye binu no ma ehye no tuase na we so ye waste hebati obi a wo siara wa ko anko unye binu no ma etuase na we grow we be friend back to sender hebati nti back to sender hebati ni se eye obode yankopon abode a ehaban a wabo na ye bibi dwira ebiti se kontombre ahaban uchi na de ngoku su na de unyamanyama fra na wodi e de pa nti obi a wodi yaka cho se beyi ha beyi beifo ya de bia e de hu mani pe o se bi ha wa me che wa de bi ebi mu se en kontombre si fi a beifo de bi wo so ne ade e se wa ho che krampa wo so da sanet sanu wo mo I share spiritual Mercy Grandra umuda continue to see
nti do bi a wo de be ye ha to kontombra abai busa do krada so bi afedare sanchina bu na figure na san ko di for no don say e am pass be ye ha wampa Okay. Well, that's right. Unye bi no ma. E ma ukra ne yɛ. E be yɛ sɛ wo bɔ wo bra. Wo hyehyɛ wo nneɛma. Na obi sɛ ɔde wo kɔ akɔgya na wadwuma asɛm. Obi kɔgya na wo kume gya ha. E be yɛ di so bi nya kwan. Abrabɔ no yɛ yɛ mfa ni dɔɔso. E na wo pɛ sɛ be na ade akye a yɛ ti a yɛ bɔ nkɔmɔ. E kɔ yie ma wa. E wo sɛ wo conquer night no before ansa na ade kye a wetumi wu game nye binuma and spiritually okra me and I will see cardio any secretary obi a won pressure how obi see the pressure dey mafom da dey be am pressure gina so nye binuma oba dey nkopado pressure no e be fi wo na obi o nyare obekọ to pressure na akwa gina adwindwin we dreams and visions obi a woda won so da unye bi no ma e ma wada should be eye afa wo e friend mango abai wudu obi a wo peku na abayo abranti a wo pehire ti yetu me pese wo ye na wo se tumu nyame abodi mu ana tumu ni nyame abodi mu fe gu shu nyas kasa gusu we abranti na pese ware forward ti mi sin for we are 5 to back tip you kwan a obefa so a wo de phone wo de bu pillow na se ne o kwan a obefa so a wo de ba ko na ye agina ho ma wo be ma no de beto so be bompa ye busa ta ti obo ade yen ko wo ni so bitumi a hye na body ye dada o mana hia destiny husband and o mana hia wo destiny wife a wo metumi abo wo abrabo ni be ma bia we nya cha ba tumi abo branch obe ware dodo osofia na nwa ma be ya one ne yere ku ya otu efifi so ware dodo anka sa se nko meja kambe mu nkada So different. Kanya Oh yes, I know the okofa ba se na me ko no. Ni ama wa wo bobra wo ntem eye aware ba ko mu wa. Nti wo se nyame hye na obobra. Bomboden wo de wentuma anwa kwagina Matthew chapter 25. Yesu sha yufuku no koshia 10 virgins. 5 in the minyasa, 5 in the minyasa. This is a cousin ye could be ananka Yesu ma be ma bia 10 wives. Na Yesu na we say better also. E wanna kwatwe ne better also until 5 feet. Na ka 5. The 5 na kan. Wo hye ne say osofo nya broken out nkwaji mark nka say utwe fifi. Oba de yankopon ti obi. Amen. We onye bi no me bia wada we dey be same kaka ke fun banche. And we stroke about it. We stroke kan na to. And as we as one answer chine me site titi unye bi no ma adabo ama unti me mesi me bi kan asho bo ade yankopon ni eni. We swear all say right in the me baby friend as papa na me ye na me ko be was me nya osa they want physical side a doctor for na back ka won bro for akese na osa de we say we but obi betumi ato osa yare ato spiritual yare bia wo ko enko aye ko anko yare so on the spiritual side a bit is diabetes pressure don't joke say you could be minimum be on sugar food or you're very careful about it but we have diabetes oba na on tiase no hwe ne didie yo you're very careful am say chira say wiasna na abrabo na ebo yo shunshun ni pedua na e wo honam ni pedua obi pew no nyaw o try kwan bia so no nyaw obeto yare ato abrabo so obeko yare be waste cancer entire of your life ndi yare bia ye konko yare wa ko enko bajo the defo bi no ye bisa ma ne betumi aba betumi survive in this life ye bisa Okay. What do I about the agro of brasa? Where detox, we never know detox in the Peduani, you should be a few more. And away a palm, don't pay about tea, sciatica. And a cutting. Obi a would don't pay no blessing, that portion of portion, you are an assassin to be in to drink. Obi are the nicest last nice woman. When it's different to me, Jana, don't pay me how be out the one woman, drop one. Being the prophet, I don't know if I'm maybe in tongue drew, Messiah. Prophet, I don't know tongue drew. Because yes, you should wait one.
Nti yadeɛ bia ɔde bɛba m'anim no ɛwɔ sɛ meyɛ bi sɛ hwɛ sɛ ɔsunsun ne badua no gyina yie anaa ngyina yie Okay. abrabɔ no neɛ yɛmfa yɛni mu sɛ ɔhwe neɛ di anim ɛna woanti abrabɔ no bɔ ase abɛbɔ brasa Okay. wiase na ɛnam mu no yɛkɔ a yɛba no biribi a ɛnyɛ firi sɛnea nnipa hurugu nti obi bɔ bra hyehyɛ ne nneɛma yie wobɛhu a na afei ne nneɛma ɛsɛ ɔbɛtwe ho ɔnte ahyeɛ ɔbɛmeme mpɛmba menome nsa menye sei ɛbrɛ me ho ase ma me kunu baabɛma no akye hyɛ abɔnten listen to me very careful aware yɛnsɔre aware kɛkɛ yɛ bi sansa na yɛaware partner no na biribi yɛ ɛbɛsi kwan a na wayɛ wo adwuma na ɛkwan mu ada hɔ amɔ kɔ abusua bi a wɔapam a ɛde abusua no akyi Odifo radio ye wi na so tia what to ni efensi sɛ ɛkwan bɛ na afa so ne abufuo nya nkita yɛwɔ nneɛma bi wɔ yɛnkyerɛ wɔ social media because of edifo na aba na copy ebi mu yɛ nti yɛnkyerɛ yɛn nso yɛ deep thing yɛnkyerɛ ɛna wɔn nso meyɛ a wɔn nkɔda ofie wogyina ha ɛne panaba yɛsi ya na mo a mo friend sama ya na mo obi wu a mo se ya friend ho ho ya saa no mo mfiri nyame so bi kese bi mfi nyame nze nyame dwuma no nimdia ebi mu wɔ no wɔ fam okay nti bi bible na nkasa man sɛ nyama yɛ wɔ mu dada okay ba wɔn nti ase okay wɔn mu hu de sɛ dwuma yɛ no ɛnyɛ concept o ɛnyɛ agudio hɛ ɛyɛ den papa okay ɛyɛ anadwo sɔre ne yɛ mo nti obi ɔyɛ kwadwofo a ɔno just ɔkan bible bɛgya aka baakora na ɔhu sɛ ɔyɛ sunsun dwuma no sɛ nyama yɛ sɛ ne nimdie no wɔ nti sɛ wonya spiritual awakening na ɛna wobɛte nyama ase nti difo bi opi abɔnte bɛpaake ne yanko difo biara no ɔnyɛ difo okay difo wɔbɛka na ɔsimasi wɔ ɔfi nyame na ɔsimasi ɔnyɛ difo because ɔnte sunsun dwuma yɛ asase nyɛ tiri na wogye yesu bi na wansure odo a wogye yesu deɛ okay ɛsɛ woyɛ apam nti apam a nipa yɛ no sɛ yɛkasa yɛkyerɛ mu a nipa bɛbi sɛ wɔyi mfi nyame woyɛ sɛ wɔbɛgya aka wosua awie ansa na yɛkɔ nehyɛti wɔ ama nsuo no bɔfo wɔte ɔbaa de yɛkɔpɔ nhyɛ obi bia amen wɔwa no wapepa no bɛkyiri kwan ewiase no yɛmfa yɛni dɔ hye yɛni ɛna abrabɔ no sɛ woante ne bɔ ase a wobɛbɔ brasa okay ɔbaa de yɛkɔpɔ nhyɛ obi bia amen ɛbɛsɛ nhyia abusia yɛda odifo adonai ase sɛ wɔgye brɛ ɛne adagye na wɔde yɛ afadi so mu yie pam gye de sɛ dwumadi ɛkɔɔso wasua biribi ɛde afim mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment no wɔ comment section hɔ ɛde ama me all the social media handles no so ɛyɛ too much gh o subscribe like share na afoforɔ nso ɛnyɛ bi ahwɛ no din ɛde dark gold macra